Nti obugidi so mu Akomfuo pa. Wa be di control bi ade. Ya pa hontima. Na yɛde tumonim se Asumankwahene efie yɛka Asumankwahene a ne nkyeremu no tentini ntia wa nyina ne sɛ Asante mantam ha nyina no abosomfo Akomfuo a waha no mo no wɔno ne panyina asɛbie kɔto otua no nti wɔyɛ Asante man nyina Asumankwahene a ɔsom Asantehene na NYANSAPO yaba ne fie na ɔno na dwumadie bɛka sɛ esire na aso de entimi nkɔ na abra entimi ni nkɔmɔ basa na akɔsɛ wasa akapoma na wenwam edi ayɛ kura yatia firi nkwada abrema bedu same da bi Asumankwahene ni di ankasa kura mpo de sei ene ye twempini no na yabo enkomo nana wadaroma wona nanom ye mo akwa aba Ye wura adaroma na umpo mo te sei nyame ne abosom adaroma me hoye ye da se o se nyame ne abosom adaroma ye se nananom abosom wo mu gi nyame di se de ebinom si hu no enye saa ena etie afa yenkwen nana wadaroma yesusu aye ba nyina Asumankwahene wadaroma ni die ni ahombrase mu di ankasa pa de sei ba for asabre kuja wo so abebi otoso miesa Asantehene Asumankwahene ba for asabre kuja wo su a wotoso miensa Asantehene Asumankwahene ene na obesa aboa ye biem Asumankwahene ene den ya kase Asumankwa edika nsuman nesa abosom nyina onda yura Asantehene de na to ano enti ye de na to anu yi ene na odwumadie bi ne sei dwumadie de dwumadie pa de ayesuma mu asem nemo Akomfuo ro eyi edie mu ni bibia se hwese bibia be koso kama nemo ne kese di mo pa de ye de yura antem de ayesuma mu asem ye di ubesi na wadaroma ene nananom Akomfuo ni bi ye ama akomadwuma no eye afro nkrofo kwan ye binom faso na adwuma no wonum si ne tirase eye ne basa egu nkrofo eye niema ehu hia se Akomfuo akodware obi yere Akomfuo ayese Akomfuo ayese nana wadaroma uti bisa aya na sei ena wosifa se metesa ya na madwe nyina ne se nti obugidi so mu Akomfuo pa ye wo ayemfo ene wo hene ye wo tailor for ene wo tailor ye wo fitter for ene wo fitter na wo ma yes ande ye kure ni ya na wo ba kom no ya da sitra sera o kan nti wo ma yes nyina me de me futu ne se wo mu enfensi be bi aduro a ni yan kopteti akom na enwonyam emrem komteti akom na enwonyam mrem enti na ye sori si ebisa se enje bi da ho a womu a wonu enam kwoti kwanso egu akomanim ase se ebi beduru monim a asotwe bi wo ho a mo ya e ama wo mana se wo se abusum nyina akoto dampa ase chere se wo yam bre bia na Asantehene mu a enye yi yotumi swa ni eguso ni ewura ye musa na pede se esia wa be di control bi ade ya pa hontima se wan hwe ekura no a kokoto a yo ba ko radio e do to se boso binsia obi nya mfiedu obi ko ya life imprisonment nti boni abedi na komu no agu obi ko fo ni Asantehene ni mase no ebetu abase bese mfiedu mu kura no iso ko be akwa akom ti se no akwa ma boso fo kasa afi asa de oba esa de ro sitrase abasa so e be ma radio akodo ni nyina ene ko wakata ni nyina te se bia we eho akombia ni ho nte nko ho ene kura se nsua nana so me de mos
Asante ne ebube. Ne brebe nse si ebube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye bi. Tonte ye no sane ya fa. NYANSAPO. Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntuma ye fe. Ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam The first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya